Sabre Mantse ena duru ha no eye ni taki Teiko Tsuru ya otoso mienu ni taki Teiko Tsuru ya otoso mienu Mantse Otumfuo to pono edema adofo ene Nananom no obabi okoja Otumfuo nso na no mane ko na ase asore e wo Anglican St. Prince Anglican Church mu enti Mantse se biebru Otumfuo 25 years no wode ho agim pa kwa me ntwa no kama se wode buru na oche kra okro yi mu obetina kotoko hene nchen a one no edi sa ne dai na emo na baso na ye nana se ne kra ni ansa na obeba no na enipa pi adwene ne sa enkran ene Asante do ewo mu se emedra bedwasere de nanso na do na hunu sa ene bi shadan koye e wo ntam nanso Mantse ne kotoko ina hire wiase nyina se bibia ni ho e yodo e asomdwe omo ya nuanom ena omo ehia bia fene se enkrani ena kankran wode ma Mantse akwaba dodo enti yefa kwanya weso wo fa meba ho yefa sa kwanya weso na yenton sanfro manfo a shop miso TV ene omo mu top miso radio se obia amra man hia kotoko fie ha na omehwe dwumadi a ekoso ofa so o kan bibi kakra kan Mantse ayonkofo na Asante na fa enya de ameye mo yense Mantse na se bo ko na ni amogi ene bibia na Asante ye wura kwankana otin kwani fie ene ko di nkomo nti eno na oba no ahwe mo akunye ma biasa o ze dabi eso onso de no e bokotoko yin se ni nua na no ofa e de no bokotoko yin da eso onso o de no bokotoko okay oba da so fan so de kakra aka ho ye be se ye boy asem tofa na ye ko tie de ye ko so na ye hwe de ye ko so no so bi enti edita bo asem tofa kwa me de e kan se omo a afi na omo ba no omo mo honya ha enche na kotoko hene ba oba obi anya kwan wura mu biem eno nti obi ama no homoden se wo ma ye oba ntem na enema akoye ye ni ye ma mi betete komo sisi a okay wada Roma brana ye ni uni komo Otumfuo TV ashafo ga traditional council ye ma mi so mpacho udi ni se Asafanye amele Osei Kenklen. Asafanye amele Osei on so defense. Okay, but wo ye dey e wo ga. Me connection na asafo ima. Wow, and na de wo ba ha ni. Ye ni Otumfuo e ba bedi ni kwesidan no eno nti na e ba. Wow, enti wo ba ha no ni gie ben na wonya. Aye ni gie pa aye fe. Nkambom
baako ye ene koso na mesumi hu wa ɛdeɛ na ka mu a otumfuo anya mfie aduonunum gamancha bedi na wɔtwe wɔ ha nananom ne dom nyinaa mɔdi n'akyi ɛdeɛ ntia nkɔfo fili sɛ nkrani asanteman bibi wɔ yemu yɛ pɛsɛ obi ahu sɛ bibi ni yemu baako yɛ ene kambom ene wɔ yemu parce otumfuo no ɔdɔ yɛ hene ne pa saa na yɛ ne so dɔ no nti na ene yɛ ba no yɛ de amamra ene amana nyinaa ene ba ene fa be supporting obi a wɔ echebra no nsɛ nkran ene asanteman baako yɛ ene wɔ yemu e wɔ ganyo ne yɛ okpopa ne no wɔn fɔne ne wɔn kyɛle kɔ ne e ba bia e akɛ wɔn tɔ wɔ kɛnya akɛ kaka Asante e ko be fe mo kɛ no ya kɛ hwele mo gino ni wɔ yo wɔnyɛ fe ne ba wɔ otumfuo ko ni 25 years ne e fe successful Asia baba sa no akasa bio opim so TV ahwefo de ekoso eno no efe akono editor ye ne maami yakasa osim gamanche pese omanfo nyina hu se ye nyina ye nipa baako odo ene biakoye e wo ye ntem ka bibi kakra na ofanso mfa binka ho ye na gamanche ase o se obi a otimi anama watuo no me ankasa anama wose agumi man susu no saa da se obetime to saa anama we enti a kyerɛ sɛ o adwempa opa asomdwe ɛna ɔdɔ nipa nso na ɛyɛ sɛ wama wi ase nyina hu no sɛ ɛyɛ ɔdɔ ɛne asomdwe nko a ɛna wɔn kan ɛne asanteman ɛntem wɔyɛ ade pa abɔ ne ho mɔden ɛda na yo pia we da asenti ofafa bibi kakra ka ho ye ne gamanche ne konfo pani yakasa pese de wosi yakasa ni gia so se odo ne nkabomu gamanche ene gaman pese o kire wiase nyina se asanteman ne ga ye baako entitibu bia ni ye ntam de na be ka fa ho Okay. Yadase papa. Eti edita moni juma sonkona. Okay, enti abusafo de akoso nyina eno no kotoko hene juma die no na ye frase conduct your interviews, please. Chief of staff or Jumedi Ase, and as our Baba Dumedi Ase, a prison Kotakohene, Asian Jumedi Asenum, or Qua Odim, or Ba Odim, or Body Childom Abbe Sabre. Like I said, what did not tranquil your name now you phone in Abba? I say, a mamma Mujumedi Biseno. So, Qua, at a Sao Coco, into Wow. And until Sao Kotakohene, Jumedi Biamonum, and the job will be a not Nasia. Obi bia ne ho hia no ɛko ɛsamu no ɔmo wɔ ne nkyɛn enti sɛ gama nkyɛn ba ɔntimi nkɔ ama abra obɛgya ne wɔ leaders ɛwɔ hɔ enti ɛsɛ ɔmo ba ɛno nti na ɔde ne dɔm ɔmo hia nyinaa no ɛde n'akyi a wɔn ɔfa wada roma enti yɛne gama nkyɛn ne wɔ leader a wɔyɛ na safo ankasa mu akasa ɛdeɛ na bɛka fa ho unim se gamanche enya dia sebe ye hia ye tahu no
ɛna nɛ nyame adom ɔso ɔba nti ɔde ne dɔm no nyinaa mammerɛ no amanneɛ kwan so ɛde ɔmu nyinaa baɛ mekaa sɛ ɔtwam no na yɛwɔ yɔnko tɔ sɛ amammerɛ sɛ amammerɛ ɔbaa bia o ɛma bi a ɔmo afra mfitafita ɛso nkukuo ɛne nneɛma bi ɛpɔn bi ɛhyɛ wɔn nsam ɛne n'asafofoɔ no ekura tuo ɛne ɛkaka ho ɛde ne nyinaa ɔkyerɛ sɛ ɛno nso ne mmerɛ mu sɛne n'amammerɛ nam. ɛyɛ nyinaa yɛ ba ne aba abɛsom yɛ nana ama ne nhyehyɛ a botaeɛ esi yɛ ne so 25th anniversary no ɛbɛyɛ fɛ ama wiase nyinaa akamfo no ɛsan saa anomaa ne ntakra ne ma no ho yɛ fɛ ti ɛba ne ɛba bɛsom a ne apagya yɛ hena hyɛ no animonyam ɛno na ɛde aba bɛduru ha sɛ nana kwame bɛdi ako ɔɔba no ɛnneɔma bebree na di n'akyi ɔde bobɔ nneɛma no bi so ma yɛe na ɔde nneɛma bebree saa nso aba ɛnneɛma no deɛ dɔɔso nyɛ ne nyinaa no mɛtumi ɛnneɛma a deɛ nkyerɛ saa nneɛma no bɛyɛ nneɛma a ɔde bɛsom na hɔhoɔ kente different ahodoɔ bebree ɛnsa bi a wɔwi ase a wɔdi no biara bi ka ho ɛna afei yɛbrɛ ɔpemsoɔ pɔnkɔ ankasa pɔnkɔ fitaa ɔpemsoɔ ntena so no mfa nni ne hene bɛma asɛm bɛn na twa to a wobɛka kyerɛ asanteman ɛne ghana man nipa a ɛhwɛ ɔpemsoɔ tv ɛne wɔne a ɛhwɛ wontumi tv na ɔmu tie yɛ radio nkae no nyinaa nso yɛbɛda ɔmu nyinaa ase na asɛm a yɛka kyerɛ no sɛ nyankopɔn bɔ wiase no wɔde wiase hyɛ ahemfo nsa enti wɔn mmea nso yɛ nananom mu yie ne yɛmpagya wɔn mo ne berɛ biara no yɛmmɛn wɔn mo na deɛ wɔn yɛ bia mfe ɛho nhyɛm na wɔn ne mu mmrɛ nyam na wiase aman hunu sɛ yɛn nso yɛwɔ biribi na ɛnyɛ wɔn ne yɛda wɔn yɛwɔ biribi a yɛn nso yɛda yɛda ase kyama yɛ nakɔfa nana kwame bra na ɔno nso wontumi tv na ɔpemsoɔ tv yɛne ne nkasa nti ma wonya ha kɔbra sɛsi a kɔbra sisi a na ɛkyerɛ sɛ ɛkyerɛ nananom ahemfo nkaeɛ binom ɛdeɛ ne ka kyerɛ wɔ mo ɛfiri sɛ gamankyɛ aba ɛnkyɛe ɛna tɔgbɛsiri ɛbaeɛ ɛnkyɛe dagbɔnhene ɛnso ma ne dɔm ba bɛda wɔ santehene ase ahemfo akɛseɛ ba ɛna nana yi so ba na Otumfuo bɛtɔ pono akyem hene ɔno nso bae ɛkyerɛ sɛ yɛdeɛ na ɛka kyerɛ ahemfo nkaeɛ no I don't know, say, commentary like, or you as a presenter, sports presenter, that they are. We need maybe a question free debate. It's all good. Oh, yeah, dear. K1ng Ghana. K1ng will try pa. Ya Kenny, I'm the Renoni Medada. No one come to be. Who hear me pa? Sana be sure so said, who be here once. ASM Tia be pet. It's Mamma America Crabby. The Eddie kind. Either will be asked. I was so a K1ng Ghana. I was so me, especially on a TikTok. I mean, don't want Casa on one or don't tea. And I'm over 100,000. That is 10% of 1 million people. Even if it's a Gusompo and a following. And I'm with DH. I will TikTok. So I will do answer na mu yichira me away Facebook. And the person mu hunoni. I just ready and one fast for. And say, I feel maybe a YouTube account. A monopa. The content a woman could do baby. I feel near deba. There are a lot of beautiful packages I did break Ghana for. One money media when him said the Messiah Meduma. And unti see me for when it video be a baby. And intimate share what dear back person. Yet here we should have for hey, a YouTube hey. My rem fee said, let's subscribe to channel way amame. I'm when him said the Messiah Meduma. Video in the sophomore. Be any jahon. Where we should go for I yet in YouTube head. Channel ya abofra afi na woni mesre wo se be kame ho ne nyini ha de ne nso nka ho say the maboa ama and TikTok the woni padodo be almost 10% of over 1 million people na follow you on TikTok amanam saa so eye bi kire me e wo ye Facebook no subscribe channel wo so mame emum de hia ne se wo subscribe wi a ma wo mfisa adoma na that subscription ne nchen no wo de won sa be boso na wa choose all wo say details na ne kwani nyina hwehwe na de abramo ebie mu nso ha YouTube haye se na bia wo be di kan na won sa ka video bia me de be bia enti no sa sere obi wo se subscribe wi a ma wo mfisa se wo sa be bo adoma na that subscription ne nchen na wa choose all no ye nyina busua we brade be kam ho ne nyini we so enka ne ya dada no within the ken the catch content I dey be go YouTube ha no ano dancing di munim dada no afi na afi ye bebe radio mu odro no ye sure so woni mi se me de meye ma ko hwe no kure no efe tifini apiwe ni anafo abro odra no ma wonti monu ken ni subscribe sponsor bo adoma no choose all afi share video yi e mani padodo bebre na won so nya bi hwe ni mu se manu asi we de can subscribe brother e de won sa bo adoma no so e choose all no within the ken no e de gra e be se share on our next video K1ng oh boy Juma we dey Jacob so now see commentary or social media no style of blogging fantastic
Say you see commentary, no news in the bar. Say you see commentary for home. We are so good. Keep on going. And the Ostar also the Ebema other tribe a flow. Uni sorted. India terminate. That's how becano. It's so painful. I know shit. I don't know. Say I'll commentary like or you as a presenter, sports presenter that they are. And we maybe I will train free a bit. It's all good. Oh yeah, dear. K1ng Ghana. K1ng will try pa. K1ng oh boy Juma we did the Jacob. So now see commentary or social media. No style of blogging, fantastic. Say you see commentary, no news in the bar. Say you see commentary for home. We are so good. Keep on going. And the Ostar also the Ebema other tribe a flow. Uni sorted. India terminate. That's how becano. It's so painful. I know shit. I don't know. Say I'll commentary like or you as a presenter, sports presenter that they are. And we maybe I will train free a bit. It's all good. Oh yeah, dear. K1ng Ghana. K1ng will try pa.